Mrashe bedwani akwasi afrifa mensa edene ntoa kwa kopiemu wo Kotoku Electoral Area ne nananom ne adehye ye wo ho edi enkomo ahwede wo mo be ya aboa ma won constituency won kro no ebegyina ne naso Adom Kasee etwoso. Mrashe bedwani a wogina ma adehye a omo Amasaman wonmonyamfo akwasi afrifa mensa bo apro edekọ Kotoku abato mpeso aso ene hemfo ni adehye a wo mo ewo aklikoi kwa teman ni koi churuman ene amoma ne mpeso ano eso na wodwumade bia wodi ye nase no owura akwasi afrifa mensa ekasa ekire se mebno mo mpeso ane so no wo moda na koma so pan yi yenti na mane bo apro eba akro no emu sede be ya ehaw bi omnam mu ewo mpeso ane so no obetumi aye diama wo mu na ye focus kese pa ejina Agin Kotoku Senior High School na ye bebie onion market ewo nchen enti enam se market na ben no nti na edistable school no nti we need a fence wall as soon as possible as it may erect around the school eno na yade a baby a community sinam ko eni nyina no omo nyina eka ya na say see ni pese they need that one. Enuachi ohina wako ateman ni akuliko otoso miensa enso kade to aso se wo mani asopa se mrashe bedwani no etumi tutu anamo eba wo mo enase no mo bom paye se nkabo mo betumi aye adwuma na nema bia ha wo mo pa wo mpeso ane so no de dikan ya honedie de toso mieno no enso yon kwantempo MPA ekemambie their partners in development ke won tawo no ko le no ko bacho wo duko ken kleni bakan wo hie di wo gbe agbene Kejejenlewe issue of sanitation long bacho in a they can't be nefe besane ona kucho she the way hanwa na ke lele nibi kumeni atuheni lole gbenene ge bia na no we ba manomi won wokele noni kan wo hia ne krakra no ohene Kasee ni kwa churuman enso kaditwa to se market onion jenefo yi ba ha no say afia twam nhihye bebre a regional minister honorable and reporting edi betu yanim no bebre ni wo ha emma so kro no nso emrante ne baba wa ewom say benya adwuma ye promise bi obema ye no e di ato nanim kwan no ye hu say omuguso a omo ye nti wa promise say ye da ma contract nti de baby ase be hu sakraye se ni nyina no omobeye amayen Osofo ya washa ngumasian so Dr. Yao say educhum ediato conference of heads of assisted secondary schools EHAS and afe principals under technical and vocational education ni training TVET institutions ni nyina anim say wo mo hwe no mo ntina si ye nkyerem kra na de ye enti sa na ne shukupo a wo mo homode no na etu na ye betum ofi se ye pesa ngumasuan wo man Ghana mu no konkan oni Adom Kasee etwaso Omayi ngumasuan soafo Dr. Yao say edutwum edisansem yetu dwabra woni conference of assisted senior high school aitwa ne tiase chas any principals awomo eda technical and vocational education and training ano ekodi nhyiemu ewo Kumase memende etwemu no ne kwasiade etwemu no ochemu se sukuwa abribia wo munya hwe edekọ ha muchichemu du no ewo se mpanifo de hihye yegu akwamu a obema adisuafo na bo wo homoden anya sade a se schools ahodo no nyina wo betutum no wache mofra no agu sukuwa wodo aka no eso osanso de tu dwase obehwe se adisuafo no dodo na ebetimi afa akwan wodo so a wonwumasua betimi akọ animu chense obeko suku no wanwu no hwe na afi wasabe ya adesoa abeto wanwofo ene omamu no nyina eso ebio se suku awodo yi a wo ba betutum yi ebeboa ama oman no ka wo bo ewo enwumasua wono so eso ate Dr. Yao say edutwum kasaye mu no okire mu se ba ne se suku awodo yi wo totomu a adesuafo a wodaso wo suku ni mu a won ho ebeka no obeche wo mu agu suku awodo eso sebe ya wo betimi asua de akwa animu se nhye mu a wo ne chance ne mpanimfo eda TVET anokọ ye edwumade bi afi bia wo ba beye na wo bo nkompo arewachi asese sede oman enwumasua asi akwakoduru ene nhyehyɛ ya wodo a mpanimfo betimi de agu akwa mu na enwumasua nso etimi akonkan ewo oman yi emu